fi ya hyase ye ni bebre na hyase nenso ekọ na wie ye no wo behwehwe ebi no wontimi ehu omo bi aya na ye bisa se wo mo de bambo no na aso omo so anase nipa bonifo bi na age wo mo nkwa efi omo nsam ye ko voter region R00M ho mami bi a wo hwa ye friend Docas out me say ne dwent oye aduane choba ne dwent ho de R00M ho de utim se wagidin oye popular woman pa na mami woni made a wo ye pa asofo ni efi nkran say anase empotem ho ekobo crusader mami itimi de ne ho to si ho say mo aduane die mu ni ade nyina wo be mamo aduane item say 24th ya na crusade ekoso ewo kro no wa wakọ asofo ni chako bisa o mododro ni ade a jesa na pa o prepare day eye breakfast e dia akoma mo free a wo mo ntue sika 25th December na say nipa bonfo bia komia mami kom wono ani fie ekunu eyi na fi ati asefo saseso na wa wonnim ye nuanu agbefo mekulo wonkama na say ehonum ayarehwo sempa wo man na ndwen wo say saa nipa bonfo betimi age mami Docas ne nkwa efri nsem ho agbefo no esupa ebobna ewo menji mu nchiremu kakra emra Oh, crusade langloga koko the crusader obayele in charge na ha ngududu na pastor obia obaha nkadu gola nyidia ha no fo nyidia ope breakfast enyanka mami Docas enam wadwuma pa wo yenti may your soul rest in perfect peace anyankopon onim ne wo ye na ya wo ya adoye bebre anase nya ne yem bebre no aya na wonta nche ewo asase so ye mebusuafo nyina yakọ anodin makra